Ye twidane wo mfantemani mu a ekwa asantemani mu a oye bletuo wo ho na bletuo no so fi twidane ebusuani mu na obai na ho no kodi asantemani mu ntini na aye ebusua ko azeko na mamu ensesa kakra bi na oba madam ebusua a wo fi twidane ebusuani mu no wonya aka woni suba no ho anade wona asankyereze ho na dam twidane ebusua ho no wa hye nso a wode hye won so yeseboyin a ogina asesegwa ne benkum na nkonfo na ebien twitwa asesegwa na anyim Wayankofa was one share in some for one na actually no was saying do azami ye san for so bia anyo na wayankofa so wa boy heje onam abo etwini so bia wo mninti na wayankofa so wa no kasa ye de te da abro be won ye yobo no wo yobo pa nti ihwe won banyinfu na yabaka de won yeje mba samo kakra twede na ebusia no what nti ya na wase wo pemba o wo me de obanyin ne ze mayebaka na ina mu de ma ebusia afuna ankasa tete de wan ye de pa Ajina ze ebusuan ofi twidane ebusuan ho na woye ebusuan wo ze kan fi twidane ebusuan ebusuan won sablane ye owon win osaso wo pan won odwoni dua a wode na ahaba ne bonsum soso abofloba ma na wa woni nanum wa bla wo lu twinizi na wa ya no wo ho detete no oboto aboflo din ya ye wodua bi wo fa ne odwan na mpenyense dakuru bi na ejetwi anada owula kase na damasebo no ane na mfantefo ye fa ne twi ejetwi no ne nam hayam na okoto dam abobende abebele sisisi obedo nti abo no ye de se webodu ha anada wa aboto za obawnwa no mbrobia no na se abo bi bade olbafa bibia awi anada olba wi abobia ne bia ono wa achile no na oje abo no ho akwahoma anada we kwazi nti ho no mfantefo wo abebu bia yebu ne de klocha mansa onem ne sika abobia nti kwamankaze ne da senti de bia okwa abobia no kwanwe na onyambo ache nowe nto ana me de ohun bi ohun nti na ekwa na asefo de to ejobofo na onu na abre wona ni fe ofo ne de nkrofo yi wada ne twi onu na mfante ye benya zi twedan ebusua kan bletu ye ba asantemani ma yenye bletu Idi adabo yesu de be meto honsa o so so wiase hu nia ebesi kira no udim enti so so wiase TV one so wiase anache se unyini nche enti se bia wo history bi anasa story bi na pesa one ye che ne ehu dia fa ye number no e wo screen as me ma munyina akwa aba ene so yasanso ehia ibabesua de enim se nsona ene asana ebusia mo ni adie pa se mo tumi ehu bebi a mo furu mu chi efiri me dore so na ana asona ebusia ebaye nene no yeko ebusia foforo so ene ebusia ye drum so chida obaye kan bretu okoye de no ma ye kan bretu fanti me na chida ye ba bebi omo so nkobo ebrebe na mo baye date be no mo di pie aye hu so omo so omo na se chene sen do de ba no so ye mo fo te se do de enso na e ba ye na de ba be di hu ko na do de chidan ba ye no e ye breach ba ye no so lo ya fanti me na se do ya fanti me de ba be di mi na ho e ko na first of all we be say me abema se botaye ben ana enso de ben ni me si ni so na o pese de hu ye tete ye busua mu ensem de sibi eka X-ray. Then na sama ine beso ne dae. Na no da ho hu se tia so ye ba be bisa ni wi a e de twidan na bretu ebusia no ato aso na bretu no ba se chere se. We ni ana te say. Na me na adobo mo hu ye pa na wase. Yankopon adom. Ye ti ase. Yo. Ene ye se be de twidan na bretu emu enkomo. O sha hana Garama ifahama me Chidano ashansu die no Uba hana eye phone wa ha e wa sese dwane e wa kofna o jata ene ye wo oye sebo sebo ela ye wo ablobe na pineapple no ena uba hana so ye bia sebo Yes, yes, go as we jata o oye sebo ai tuo hye nanum bofo bi gina ho edua wo ho etuozu ekuta bofo baako we ye na iya na
oyi bofo na kolu kete etu kolu so nkete bi e ko ne zen na o hye abo no nanum eno so na oba ha ni nyina ye twidan bretu na bi o data wo si dua pampam na abrewatia ene ne se ne mo ye bedi ho nkomo na oba ha no se a minim de wa wo hwem no wo de ga se ye de ba de a fo meye hu blotu oba vanjima ho kan blotu ye so ye kan blodua ena tete no na ye na nanam no omukọ se bi omukọ je omana ya omukọ ya ne so a na omu de akono de kochi omutu eno eni ni nyina ka bretuo ahye so de no ho ye bedi ni nyina ho enkomo dunia beba yo se chidan na chidan chemu ye ne hu chidan yo medase yo yehwa chidan ebusia aka no nhwehwem ana de amamle nhwehwem ni chede oni no oye ebusia obobo aza o toyado ebier wo aka no manimu na dam ebusia wo nsablane bi a wade bohonde twinditwi ano so na be twinditwi nubusanyi o mintumi nwalo mo anyeye nti twinditwi yameze ano de fa woni krobi a wote amfa ho krobi a twinditwi sabita santimem number wale bretu oni wa ha enya possible sisi haze yabakade obotuma ayeye na mamu ne senti de ya hyehyɛ ade na ekodu de yetua to nti se to no nye ntua ne pe a botuma awal ma ayeye esa no na disu so sisi ye bre yo aha de wante ni ne ho na se sisi amoya dia eno me no na abedai nti no na makade akwasi blonyin na waba sesan yan no culture ne yan no kusum no amamble ni na ade amaye nche ne de ye se ade oni che bia so se me de mani ko nti ko wona we pransa na tin nche yehwa nche onyi de ebusuan bia wole ninu ebusuan bia owo klofofolo dompo sente ni na ya asanche de ko suba no ko nti onye ye no so ya bitum se ne da nti no won sablanu a wode buanye kam ya twinditwi ebram another twinditwi another owula kase klocha mansa ana ozamon ni na ye abonu suba na okita no wo habane mu nti na damen sablanu ni na wode bo hon enye kam nti se ye hwe bebi a sa chidan no chidan ene bretu obusuan no bebi e sha ase free yo ozikan makade ebusuan sha ase free akan manimu ana de ebia wo flo ho techiman tete no wo flo ho na klaku na mamu akanafo no bia wazema ya yakwate na ho na wo flo ho no bono nti ho na dam ebusuan santo nyinala sha ase free tedwumazi ni na ho na yenyan na okoye nyimpadom no abla omanu sha ase de wole twetwe won ho ana de wole papa ho no mu no ho na ma efatso ya yeben mfantefo na yesan yeben twefo oya esanitefo esaniti we twasa nti esaniti oni asantefo nti yeben dam ho na ote dam no na insu bi twen hanemu oya pla nti ife pla na chi lokwa na hu da hwanofo ni na ya asantefo eba pla no so na nyima hwan ya ya mfante nti inimpa ku no hwana waka pla na chi no a wo ye twidanfo no hwana wode ebusuan ye ne bletuo no na hwana wobedi pla na nyim no so abaye mfantefo no hia na ewo twidan na yewo adwenaze na eblutuo no damana amamla no anada tetempani sam na ka no wo twidan ebusuan na twidan ebusuan ekwana ayefa do nya tweden ebusuan nam obofo bido na obofo ya bio tete no enwo de ehaya no anade abofo dwuma ne na owo pa kodu bila efate we beze mpa na efodwuma ba nti oye efodwuma afale dwuma na ehamu dwuma habane dwuma owo besi nde yi dama edwuma bia yifima oman bia anya oman obia winam obia so didi nti ofletete na mpenyense da kulubi ena ejetwi anada owula kase na damase bo no ane na mfantefo yefa ne twi ane mfantefo yefa ne twi nti ejetwi wona anwen mu anada onenam haye mu na okoto de
mbrobe oya pineapple abebel gongo de sika sisi isiu bedo isiu ne bia a wodua mbrobe wo ho abrobe nkote de wo baby sonku bia wata adua nya baby a na dua obeyeye sata me na no ana eba na se nipa na na dua wo renu sata ona na eba sa na nyimpa bo hu enti no ejetwe no ne nam hayemu na okoto dam abrobe nde abebel sisi obedo nti abo no ye de se webodu ha anade wa aboto za obawnwa no mbrobe no na se abo bi bade albafa ibi awi anade alba wi abrobe ne bi a ono wa achile no na ode abo no ho akwahoma anade we kwazi nti ho no mfantefo wo abebu bi a yebu ne de krocha amansa onam ne sika abrobe nti kwamankaze ne da senti de bi okwa abrobe no kwanwe na onyambo ache no we nti kwamanze ne da nti mfantefo wo dem abebu o de ote dam no nti bla abo no wo anwanyi mu na o chechele mbo no na ejo obofo bi kopoe no do koto de wa chele mbo ne bi na olewe nti obofo ne gina ho dzin hwe abo no ma weza obotum nti abo no so hu na ejo obofo no oja mbo ne bi guo ma obofo no na abo no kwe no obofo no so ko ndan no do ndan ete ndan ase ndan santima ka ndan na chese asa eyo obina obi owu na yesie no ha na ina ka na nda we ye ndan ndan ada ide na obi owa bi se adife obi ho ita bi se adife obi wa no ate da edan da menyimpa no ibi se ansa nti medano nti da mabia na ejetwi kohwa na okwachile mbo no ehwa no baye na ndan nti odan abrobe no anada odan da mesiu na ansa na wedidi nti no ejobofo no so ko da ndan no do ho na okoto mbo ne bi wo ho na okobo abezo no ibi waze abia ne nsan na wade ye wachechile no wotumizaze guma oye obi tuba nche ntime ne no de egum odegum kontom na onwene no tutu atiti egum nti mfante no ye fa no abezo nti no okoto no ejobofo no ze mbo nkuma no ma abo na ezi ma aka ni na ozugum na oze bafie nti damada na ze ejobofo antu etu anse ya akrobo nti obofie no obobo amane ne kire na abrewo wo fe de ndo okwa ham no dam awon no okohuni anade dam nkwanjai no okoto de ejetwi leye nti ndade wansa ya akrobo ana wantu utulu biala nti na abi oba ne na abi wanu G2 mede na no obaye oleye waye ne boafo nti onhu bia ma de onkono na mpayin sam cheye de dakulu su bio no ajobofo sasu nam haima na okoto de aboy sasu wana anwani mu na okoto no na mbo gudo a wasan wolewe abrobe no nti aboy su gudo a ole chechele ho nti no okodu no abo no sai ja no mbo nkuma na abio na oche de ajobofo damo danol zelo ko no ze okohema omble onse ya akrobo twini jani bi wadama ndan no do nti osan kofa no so bafie na abi wani hya ne kete de na sadame na oteza na ofi nda kweze ihu itwa menku no senti de wa beye ye no boafo ne yene nua ne yene busuhan nti ejobofo ekohama ohun twa onku no nti ekura na asewofo no onam de obi ahu bi okuno no no hu bi onku no nti abo no so yin ne benya anyankofa a bilibialo ohun na onye nsencheze bi mo onsuo anado ahonyim nkan nti no obafe bia so obona abrewa na owofie no amende nti abewa no so hyende mo onku bi de biala da nti onam de ohun bi onku no nti na ekura na asefo de to ejobofo na onu na abrewa na nife ofo ne de nkrofo yi wada ne twi onu na mfante ye benya zi twedan ebusua ye kan bletu ye ba asanteman ma yenye bletu nti se iwo ye twidani wo mfanteman ma ekwa asanteman ma oye bletu wo ho na bletu no so fi twidan ebusua ne mu na obai na ho no kodi asanteman mu nti ni na aye ebusua ko azeko na mamu ensesa kakra bi na oba ma dam ebusua a wo fi twidan ebusua ne mu no wonya aka woni suba ne ho anade wona asankyereze ho na dam twidan ebusua ho no wa hye nso a wode hye won so yeseboyin
gina asesegwa ne benkum na nkonfo na ebien twetwa asesegwa n'anyim onda ma abrobe no abo no kɔ hɔ na ɔka kyekere mbɔ ne nti ebusuafo no so tum fa asesegwa nkonfo na ebien twetwa l'anyim na wɔze abrobe na esi asesegwa ne benkum ana ne nyimfa nti wɔn no kita asankyerɛze na ebien nti sɛ efa abrobe ne na asesegwa na akonfo na ɔyeye aka na amambla gitu sɛ efa ejetwi nala na asesegwa na akonfo no so a no so wajitu nti na ha na asankyerɛze ne ye ebien wɔ ha wo twidan afam wɔ mfante mane mu no enti anu kyerɛ sɛ twidan aye kan breakthrough no ɔmo ne di kan hu abroba na dame na wɔ mfante adesuam ana de amambra mu ho na wo ma yɛdzi nka hu abrobe wo aka ne mane mu ɔdzi ka enti twidan ɔmo achiwade ne de twidan nti achiwade no yɛde bɛhyɛ wɔ isu no mu sɛ yɛka achiwade na ɔne na wɔde bɔmbra ne de twindi twi twindi twi ne kyerɛ de yɛ busuafo nti sɛ wonu abusani bi kan wa hunde lintumi nha no nti twindi twi na momu ebla mboyi na hyambla de matwindi twi no ɔno agyatwi no sɛ ne saka bia ɔbɔwe no awia ansa na wezimbla no do nti dam na twidafo no wɔte sɛ ebaka ho anade wɔbaka ho na wɔasam nyɛ dam po a wɔbɛgyina de wɔafa mblakwa bi do a ɔnsam fata ansa na akyi no wenu wɔn ho de asam na wɔde wɔasam nyɛ de wɔyɛ nkɔfo a wɔde wɔn ho hyɛ nsam mu a ɔmfa wɔn ho na akyi no wɔasen adwen do aza me yɛ sanfo so bia anyo ho na wɔyɛ nkɔfo so a wɔabrɛbɔ yɛ hegye ɔnam abo etwi ne so bɛn ɔwɔ mu ne nti na wɔyɛ nkɔfo bi so a eze ade hyɛ wɔn nsa wɔtum hwɛ ade do yie pa senti de mpanyin sam kyɛn de abo no ɔkɔto mbrobe de abele no ɔkɔto ho nwane nti de musu no so wɔ twida na abusua no mu de ade hyɛ wɔn nsa wɔtum nwana ade no yie ma fa ebaka de wiaze ejapade ti de obi de edan ahyɛ obi ne nsa de hwado mutime adwuma ahyɛ wo sa de hwado mpo wa awolemu no sɛ ɔba bo wa ablebo ma wotum hwado ade bia wɔ korado a ɔyɛ bia wɔ ho abotala wotum de hwado senti de wɔyɛ hegye nti obi ntum mfechi mbafa nkɔ de ma sɛ mbo ba abrobe no de sɛ ɔlbɔ wi bia egyetwi no ɔkyere no nti dam na ɔyɛ hone suban na mo yɛ busuan a wɔ akoma yie pa na wɔ akoma no so wɔn fa nkɔ echi wɔbɛyɛ gizigizi wɔn yi du yɛhyew na so wɔbasan abla wɔn ho aze nti dam na wɔte nna wɔyɛ nkɔfo so a wɔn ano kasa yɛ de te da abrobe wɔn yɛ obo no wɔyɛ obo pa nti ihwɛ wɔn banyinfo na yɛbaka de wɔn yi gye mba asam wɔn kakra nti dam na twede na ebusia no wɔte nti eya na wɔse wɔpɛ mba ɔwɔ me de obanyin ne ze ma yɛbaka na na mu dam ebusia afo na nkasa tete de wɔn ano yɛ de pa ɔwɔ mogyanum bibia la wɔpɛ de wɔnya bia afi bia wɔ kwan abɔfa da wɔnyɛ ba kasa ɔbɛyɛ da botum da de exam ho yɛhwɛ saa twida na ebusia yɛ wa ha wɔyɛ adwenaze ebusia ɛno nso fi twida ni mu na bae ɛno nso fi twida na ebusia mu na bae wobɛtumi aka no so ho asɛm kakra yo bɛda ase adwenaze ebusia yi ofi twida na ebusia mu ho na wɔyɛ ebusia a wɔdzi kan fi twida na ebusia mu na mpanyine sɛ abla twida na ebusia ba yɛ kase no na wɔn ho kyere wɔn wɔ baabi a wɔwɔ no nti no ɔbaatan bi fa namba baasa 3 na manyine bɛnu ɔyɛ 2 de what 5 nkwadaa ne yɛ 5 na maame no ka ho nti 6 nti ɛwo de papa no nka ho bi papa no na ɔyɛ na ablebo ma asankyerɛze nti ɔno na ɔlebaka na papa no wɔ hɔ papa no ka ho bi na ɔyɛ asankyerɛze nti na wɔde hɔ no gyinae nti no wɔtwe wɔn ho fi twida na abusua no mu de wɔkapa wɔn wila anaade wɔkɔhwehwɛ baabi akwatena na mpanyin kyerɛ de abusua yi wɔn sabla no yɛ ɔwɔn win ɛwo de edua bi ase wɔn win a wɔtena ɔwɔn win ɔkosi bɛnte nti ɛhɔ yɛ nwin ɛhɔ yɛ nwin nti ɔwɔn win ɔkosi bɛnte na wɔkita ahyɛnso bi a ɔyɛ ebrutu na wɔsaso wɔ pan wɔn ɔdwo ne dua a wɔde na ahaba ne bɔ nsum soso abofra ba ma na wawo ne nanum wabla wɔle to ne zin na wayɛ no wɔ ho
de tete no oboto abofra din aye wodua bi wo fa ne odwan Gini dia. Ne na obode ye wo man. Ono na haba no bi. Na watu na wode bonsum na wode kan wo ya amambre so abofra nanu. Watete no. Nti no so ye nsablane a wode pa ebusua no. Nyampanyin sam se abla abata no fi twede na ebusua no mu no. Na wanam no wokɔ no wokoto odwan dua kase bi da iwinu wa hase. Nti baba apan ni ye nde ya able na muma yenge ye na ahom kakra wo edua yi ase ha ne yempa bibi nkeka yana no na oba apan no na adwuma oyen de ofa ne kokwabo na danta na etisan oye ahre oye onwenefo nti onwen muchia na osan we yaba anade ayewa osaso onwen mbuchia mesa na de yode nati ye muchia na yade miansa no nti oye osenefo wasana achen naaze oba abesa no adwuma onye ne mba no waya ne nti no abla okoso e odwane dua na aso ho no wati dua na aso le dwunu wo ho ana wati de bibi efi dua no do giran esifo nti won nyina wo ye machine nti wotwe wo echi ne wo hu de sana oyetwi ndetwi oyesebo no na wo esifo mu olokọ no nti baba apan no kada a wo ezi donnoa owura na la na se wo nkofo no apa ahema ya atwen no ho yakapa ya wura awode edahu di ya echi de jamaya da ho ka ona nanom no wono ho nti sadam na ote da afedi ye nko beebia ya betena doye ase hala nti dua na aso ho na oba apan no mpanyin sam se watena ho na wachichile ho ni fie wo ho na wati ukro wo ho wonya nkrofo ma obaka wono wo ikura na aso ho nti Ina ye techiman ho na. Ina ye techiman ho na bono ho na nti no ebla wo ekura na aso na wale dwunu won ho no ina ala na wale nwinaze wo ya nwinofo na wale zi woni dwuma nti abla ekura ho no baye kase no se asem bi se ekura na aso a na mbayinofo na wo ekura na aso no wadwunu ho wi a na wose won fa asam no nkama odwane na aso hofo no ma ho no so wondwene ho na ma obesi ana obohu no waza akama ho nsa na asam na owa ahemfe no webua nti impilipin no se waza asam no koma odwane na aso hofo na mbuaya waze ba no hu de otukafo amama ade yeye oto aso nti no ikonu baji ho no tum de wotukafo wakasa amoso uye nkunahye nti dama asam no sin na ma obata no na nemba no wobanye ezini bi de adwena azefo so nti de ho wodwena aze ho osipi otukafo mo wode banye ezini a ofan adwena azefo no na momu no ma ole ya yiwe efi asankyerede hu yi de impilipin no adwena adefo no so wokuchira dama asankyerede ya wo wie fi sebo no na chede wo wie fi de wo fi ebusua bi mu na wo bai nti na omode o nti meleka say beble na anyim de adwena za ebusua no wo fi twidanum na wo bai nti na ehwema asankyerede ya hu de sebonyin no da edua no so nti won wo fi twidan na ebusua no mu no enwo de twidanfo won na ebusua suba na owo mu na ye kire no adwena adefo no so wo bi won so wa akoma pa no so won fa ankwa ewie wen du ye hyew wa ablabo ye gizigizi hejeje emi ameka se mo so me ya adwena aze nti mi mameleka ni ye pa nti me bo hu da maaze no milipin no se BBC na se mo bufu a na menya akoma na me hu da ampa mampanyfo kan no da ma na ote nso ewie no ye mfa anko hwi mfimba ye wia na ye hu da o ye nua no ho de da na adwena azefo de yete nti wo banya abusua adwena aze no subana wasan wo banya aka adwena aze ho de wo ye nkrofo a ye baka de potokasem wo crate creativity wo abusua no mu senti that it no ya anwenofo anwenu bia so ye create creativity no nti won ka say mo no so adwena ade bia pedo o ya aza aze no botuma ada wo be 50 years 100 years nti wo ye nkofo a o kita dam adwena no wo woni tim da o mama ye dam ade mo nka wi aze afebo so second ten say ko be bia kentai wo hwachene a wo boy asenofo wo ye nti ye wadam nzama na iya obagina wi aze afebo ndo wo pe wo ye nkrofo so a wo pe de wo zin yakase
na ibenya ntwene ntentene adze a won win se wodru de yenye se wo ya asenofo won win wode datin win bi wode datin win bi na wode ndua so sen bi nti oye dem abusua mu na yebenya dem zaman nti sisi America say impo obinum wo abusua mu a wo ye dem adwuma nti se wiase na omaba na adwuma se so mo ya anyi no ana so de bebi a obuke koso ade no wo ye hu nyimze no mbrodo tum de yaze ko wanyim nti ehwa me ya adwuna ade nti malanga sempo de bia modwene de o de me yaze bi o da wo mbilipi nti na mutumizi da maazi ye echi na afi so onam de ye ya anwenofo na yesen nzama nti me san so koso graphic design em de graphic works nso ya ade bia o ya adwunu maaze de bia na ye kwa anyim nti dam na ebusua no so ye ne so baate so ya aboflebo ye panyin no dam na opede o ye na afi so wakasa hu de wakasa fi hona akoko dam sun akumam hu de abofleba asam na olaka no ginachi abaka de opanyin bi na wa ka ahya na ano onte dam ne so fil abo sebo no mu na mo ka no oye kokora obaka de oye kokora no nti dam na ote nti wo ye ebusua bi a wen ase yezin ala ye pa yembra aha Bletio. Se chidan mu nenya Bletio. Nenya Bletio. No azu nenya adwenaze ebusia. Enti yenhwe Bletio no so beti no hu friwe mu ana se adwenaze ebusia no mu ana se chidan ebusia. Neso ti no fi chidan ebusia no mu. Na Bletio no chidan ebusia no asantemen mu no se ye won fanta ye banya no chidan ye kwa asantemen mu a Bletio. Se adwenaze ana bluetooth no so asantemen mu yenye no Bletio na za mpanyi kafa Bletio ho de abofo ebien bi a wo fi twede na ebusuan no mu wakwa haye nti ahaye ni mu hwala na wokoto de egetwi anada sebo bi hye ye wo esapo bi a ewura bi a aboa no a twi anada sebo no wopamusuma ye pa nti ye fra dem sapo no Osanto. Demo Osanto no. Ochede osumata. Ade bia ikosuma mu na etawo bia wo sabakan. Nti oni na abaye kesefo bi de. Okotitemu na otwen. Nti no mfante ya fa no osumata. Demo osumata no oni na abaye Osanto no. Nti demo abofo ebien na wo fitwide na ebusuan mu no. Wokwa ahaya no na wokohu demo Osanto no wo hu de egetwi hye Osanto no mu. Nti no ehwala na abofo no mu kol ye de oboto egetwi na ni we fi de wosi twi ndetwi nti oye nutulu no crowd de olboto egetwi ala na nunu na ode ne nam no ka acha ne de hey man to no no ye yen na nanum no mo ibi ana ye na nanum no mo kol na okadam no nunu na anja antum de oboto no nti abakosam se impofrim wa odi etu no chen abo no do no ohwe de abo no de nanu ebohwum ituru na afi ninsam a won hu kwana abo no fado bopo enwon anyim nti oma abofo no okitaturu na abo no bohwum no ahohim ka no nti nunu no ka acha ne de sisi ade nse hu ma obotu asi hwakwana egetwi si bla ituru no ade de man to no na oye wobusuani anada oye wonana ekwana abo no bla ituru no aze nti na yebenya ebusuan dia a ofla no Bletio de obla ituru no obla de monto no oni na yebenya dem ebusuan Bletio nti sebo a obletuo aze de manto no oni yebenya dem ezia oti dam no nti hono so woni so ba no wote de twidafo no wonso ablabo no wen yehyo wo akomasam mu na aze no mbayinfo no so wanu ye det de abrobe no na mum hono so wo benya Bletio no wie no suma kakra wonya aka ho de hono wo benya abotal wo fan ye nkofo a wo wa abotal wo da osi wotete no nti asemi bia wonya ho abotal ne wote ansana wetu ho anamon amama ma osi wotete no bia ansana enkwasi bio na yesa wo nkofo so webusuan no mu wo peda ade ne simo wo hu ansana we hu de mpayinfo ka no aya no kwa nti wono so da musuban na wo benya aka abla wo ye twidafo no wo benya aka ho nti bibia no wo ye so nso de yamamenhwe
nti sa akofo imienu ye omo ye se nka ombeto twidan tuyi sa abofo no omo nyina din no ewo ho oni na mechiem de yehwe abofo na ye dinwa agima de wo ya abofo na ebiri no de ma de ne si na mbom se ikwa ebusuan mu a ikwa ebusuan mu a abotuma abade mpanizin a wototo ife ebusuan mu ebodu de ma abre no honizin wo senti de ebusuan ye dom ebusuan ye dom no so ye wo obi a odi wana ano enti no hono so honizin no wo ho a ye gu nhwehweme do no ye banya ni nyina aso ya de ebogu anyim ene ma honya he na epebla na echa na benufo se ejo ampa nti we na oye bletu ebusuan no so hona ahyensoze anade hona asankyereze ginaze ebusuan na sebono ewo duane so na ohusi ohusi fo na yemra bletu ebusuan no eno nso de duane si ho oni duane si ho na abono wo ase a etu ni hye nanum nti abono ode nanu na ode hwum etu ne fi obofo ne nsam nti ode bla ne se oye nyimpa woni nti na ode ne nsa nanu no ye de ade bla etu no azede monto no na ebenya bla etu ebusuan no ehon bibi wo ho bi ma beka fa mo na okay za maka fa wan de bla etu ofo no oye nkofo a baka de hono so wo su no fa bi so ti de adwena adefo no won so wanya akwanye ye adwuma won so waye adwuma ne mo oso anyi wotum wo no so wo bo adwuma ho ban de ma obaya adwuma no nkwase ya na de obi baba abaye za amfata wo mu mo adwuma ne hayo na security agency ntono tetena anche adwuma nyi ho bebre de mande yenyeze chebaka de ahaya ne bo ho pa na haban adwuma ne bo ho na nda awiade na abaye kaseze okete de musu ne de se wo adwuma ni mu a ade bia wo pede wo challenge ne wo humeye wa ade suam ndam na ote wo mi de dam na ade te so wo ba challenge de wo pede wo hwehwem no wo hu aze obi baka de munua dama na ote nunua no nyi ntum nte ade na ngasa hwehwem no hu a na afi wa baka che munua de e bia wo baba ni ma ka no sana dama na oyede ote na aboy yenwe anane yewe yewe nti yawi na mom wa baye we busuan ahyense odende nti na oye twi ndi twi lentum ya de ndi nti se enhu so obofo bi tete ne so obofo bi enhu na se oku bi a mpaifu wa manzi bi a woye na we twinsa wa bongwa na we sie ni de wo sie busuan na wa pamadaka na we kwasia no na dama amamla no aka no mpaifu no mfantefo ye fa no kotodom te dam kotodom no se ye oba na enyinsan a ne ntum mbaase chida wade shilo asante twimem no shile wada abo ohu fita se yo baya enyima ana yinsan ya dame na baye ansa na abaase na afi so waze shile ne bi bakeka akrobo na anemu no bebia eturu no ka abo no wade bakeka na anemu no wade ba fofo nsa na sasafo mbaba wa abobo chene kakra de wo ye ebusuan ayi senti de wo gidin de otede ebusuanya wa akwa akozi na wewu etula aka no nti wo ye de mama anze na ma no ansa na wa ye de we kwasie no enye okay previous video bi na ye nso na so na ebusuan no yeku owo nti se asona ni bi koku owo a se omo ye ni eyi ana ono ho wo de ne nti da nti no twidafo no ho wa mama aye o hyede twi ndi twi nti se twi di twi nkoten za da mama amla na ho waji tum de o de waye te da na bluetooth e bluetooth mfantefo ne se e bluetooth ebusia no so ho de wo fi adwena azim na wo bai na so won nyina wo ne ti ye twidan wo mfantemanum nti e bluetooth ebusia no so no ekwan a wo fa de nya bluetooth yin de no so na obata bi wo adwena za ebusia no mu a oposen eblo no de ebro no tete no na wo de bi gu san do ma ebro no wo wayezen pa wo hata ma wo wia no wa aposen nsana wo da yezi be na wo pe nti obata no anyene mba no wo posen ebro no wie no na wo ye de wo de ebro no tu no ebro no dua no wo de kogu sumena do oye bola do na se obi lokoye no wunye ya wenya no afaye nti no obata no na musumena no do ho
de odi bluetooth no lukogu baby a oben na afayi ala na ote de baby ebesi na pampam gire ewo esane na bluetooth another bluetooth anu gumu no baby ebegire mu na pampam nti hwanala na oba pan ni ye machine kada we di don't know because ohwe ade no nkwanya na ohu de oye ne nananu mu bi ko oye twida another ejetwi na we besi na pampam wo dam we no mu osan no mu no nti no abo no ye dam na osifom no na bluetooth ni bi hihye ne nsa reba another ne mbowrem na wanfa seboni bi anto ho nti no obi a wokọ na ofodo odi gina duma na asanche da na ahyenso na ozika no ono ofi seboni mu na obae nti owo sebosu no dada na adwenaze na owo mu no so wo sebone dada na onu ni dwumazim no na da ma asem so kwato no nti asam no kwato no no hu de oye ne nananu no mukol nti onu mo oye de anaza oye de senye bluetooth na oso na ncha abo ne botum e plan anade aye ne bibi nti se bluetooth na ageneza da mo ba tan na so wofono so na wofa bluetooth anade blodua no wode yan hwana ahyan so anna asancheza ho so banye ebusua wofa bluetooth ebusua no e won fantemem nko ana asa santemem so onu won fantemem nti no onnam adwenaze twidan bluetooth oni na ni na akwa santemem abanya no bluetooth nti iwo de mabusua no mu biala e ba abanya no bluetooth nti se ya santemem so na bamfanta o de bo hwehwe twidan adwenaze another bluetooth nti bluetooth for na de broadua ba se infantry wona da mana ya baka de na o hoda da ampo na toilet roll yin wonti body ha ban na na nti no oni na oba wa mama ye bohu de da mana na opedo oye na momo ya zo wotete de yede chu nti oni na we be yaze na nyuma amanyan akanafuma ye hu nti dam ebusua twidan adwenaze bluetooth na bluetooth so wono ho abakwasam kakra na no so yeze egu anyimi bluetooth ebusua no omo wo mlane wo wana woni na hu de mlane ne wo wofi adwenazem nti adwenazem mlane na waze bo ho ni na yepe nti woni na so wo san so wo pa hon okosubenti nti adwenaze okosubenti nti suba na wo adwenazem no de wo ya anwenofo na aze no wo mu bia na obenya dama asanchirazen ana akwanhye bi si na ablebo ma ode hwano so baye na ebusua nti woni na akita suba no pepepe omo na ekuta suba no pepepe chidan ginaze ebusua bluetooth ebusua na broadua bluetooth ebusua ye na ebe kan broadua ebusua ba oba santima ma ye ni broadua ebusua wo nti ye wo bluetooth ne chidan ebusua ni na mo mpeda me chawaze ko bi fi bluetooth bluetooth no ye wo broadua wo mfantene ye se broadua en wo de bro no odua idua na osiwa na bro ne bado no ahoden ana tumbi wodam idua ne mu se tete no anade ndampo owo ho de senye obi wo ho na senyimpa no we fim nyimpa na ewu mpo film a ondu baka de don shilo kwa ana don shilo bi ana de baka de ondu wa na wa don kwa tete mpa no fono za wa yen de wo pede wo hu nyimpa no aza wa yen ne mo wi ana akona wo fede mo wi nti wo kafa ebrodua no ebro aba no adede so anya dry wa na anya ma no hu na wa na o ye flesh a wo batoto ama awopa na wa hye washi no ye tuntuma wo fadam ensono no bi ahye no bi na waza aka nyimpa na wewu mpo film no wode bi bogu na apampam ne tinu anyim adaaba ne momado dam na wode bi so aba na no mezebi agum baya 5 minutes na nyimpa no basen asole sa nyimpa no basen asole nti se nyimpa no sole a obabi se ne sente ona modemo wewu nti nyimpa no ba kire asem bi apede de bi se no within be 10 minutes no botum de bi se nyimpa no ansa na wasa ewu owi ansa na wasen ewu nti ebro na owo ho no na aba no so da mutumizi na owo nde ya ameleke se ya ampo wada hu ye adwuma se nyimpa no wuwo wanyim
na mbele nko ndi wa na awa na se wo dem ebro aba ne bi wo ho a sa flesh o dry mo nya ide ide be hyegema bo obayede ebo so aye tuntum na enya nsono no black ide di dam dwuma na nyimpa ne bosole a mamleka emenyim mamleka ntina mleka onya akohwi nyimpa ne bosole na ebisa no kwan ona mdo wi o fresh saman friend o saman friend so wo ho sa ese bi ewu na o pese wu bi eku no so na saman friend on oye saman friend no on na wo friend na ebisa no boko ebisa na akofre no na weizi ano nyimpa no weizi wanyim hwa na seconds na okopebia o hia edi bi gu nenti na nyim na apompo ze bananyim a na edi bi egu aba na no edi bi egu 5 minutes na nyimpa no basa na asole no bisano we bisano okwana na mdo wi nti weizi madecha mashafo madecha wa nti obi a wo hwe na obi ewu o wani mu mpofuru mu a pesa brodua na esi ho no se ewu o se nsuo mu fa hyegem na enye tuntum ti se eja no ye bidie na aposa se bigu na pempema fa nanima na fa bigu na ni se obodo be fa ne hwene so nyina aba na bi obebodu na ha ni mu maso pe digu na pempema obebodu ha sana aba na num na dibi egu sheshe na se ejo class no we if you now abadwe no dibi egu okay ani ni ahefo amohwe ahana twidan agenazi ebushia ena bretu ena eblutu ebushia na edi ni nyina besi ni nyina yenye free twidan ni oba santimema sa eblutu ena agenazi ni de mfantefo ni twidan ni mfantefo oba santima na ye bretu aha ena de nkomo twetwe no esi da wadwe kyerefo bo na dakra